Brian Shannon, no, you who ye share a sentia man in a manier, said ye, see, it's here. Media, when you go out, she, a man a mania, a year, Kofiase, crew, a year, a jar, a year, crew, no mind, Komfour, a quiet. Now, ye pay. If you are in fear at your close Sony, and I say fear your crony, and now come no suman a father, man bear Komfour, ever no one fear and so, and now you do none be Sabria or the 2 animal said no, not a in fear at your clone and so, and I ever pay Naya, and I'm not trying to a friend. As they can, we will say Kofiase ever here. Kofiase gra eche mampon mensini no ase na yekọ aye ahensemu so a aye agbona traditional council na omo eche omo ase Kofiase kro no na Kofiase hene no esom agbona ahemfie ade she ye chiame mo na sabre ye fa ohwe background we a utimi se bibi na asie na bibia so nsikwa uhwese ya na se odumpompa na atutuo aye Kofiase ye Komfour pani ye ka so man Komfour na Komfour Sekyere ana dumpo na atutuo amasabre na nanom afra ne nsedo a uhwe background atumi se nema ye koso wa pa because me chine this is the first time I hu sa de we bi na opani kesi a odi sa adwuman ye freno Kofiase akon na edi adodo no ade freno ye bobochiri bobo Kofiase no obutuo na se ubu Kofiase a ya agona man hene enkuro tuo ni bia obeka so wa aside ye na beka sa na wa kire denti a opani a oti sei na Komfour Sekyere Kofiase Komfour ani na dwumadi wa ye ni sei opani ka bodin dada Kofiase akon ena dodo na afro bobochiri bobo Dienti na yehu bibi sei ma atiefo mo hwe yehu dienti a yehu bibi sei no eche se ye asantefo anasa akanfo se opanin kese bi a se bi otena akonwa so efiri mu a ye bibi sei de kire ya mamre ne ya mane nti na yehu bibi sei no se ohwe sa de we a yehu ampanifo bebrebe so mo afrim but ente hu ne ma bi sei se hwe background we a ade na show den why be pain dey na ma wutimi yes ade we ya dey ya be pain na mo no a wo ye no na adwen from so saba we no we o man Komfour tina mo hunu sa na ma bi sei nyina wa hala senka we ya busu pani bi na bibi sa ke be hunu bibi sa but ka ye hunu insumansem ne na ma bi sei e wa ha e papa e utie Kofiase abakosem a odi a obetena konwa no so man Komfour no ya abofra kra no wonya mfie nso ba hwe ni mfie wonya mfie aduokono enso na se wasum Kofiase man usu ye Kofiase ni ba ade be ne betumi aka fa ye papa no Komfour de se be be hunu no yente ne ho asemboni bia okro mu da woni papa wodwo obra ne ho ase odo bia so okro mu a asebe oman ye nhia no mum dia ka ye ho akire pane ne wasem odo bia Kristoni o hwani o ade kura won pekura no se obi na obi entem wantwi wo mu besiesie mu ntam sesie pane de we nyame nipa na se biche pa abo Kofiase man biche na aboye no e se no ye kan na nananom behwe abamne ne amane kwa so asina nem na se de ne ye ka che nananom ene huhum ne aho enfo a omo besi saade no so metima abo ama yetimi asi papa na manya no so ne sasofo we Komfour de ofiri mu a anyo bi na chi obi se ya de wotena Komfour na konwa so suma no na kanipa no ti esra nanom se omo kanipa o se Komfour e ma ye pese eye owura akwase so akodi ye fa se de osi nduma kwaye ba bi ye befa na yetimi ahwe nananom se de amamne ne amamne te ogusu a oye nsiesie de onwie se de be se hu ni bia ni se echina no ye fa bibia no e be hu se de tie na adwuma no eden ye babo owura na abaso fa ekwa de fa so ewura mu no ewura akwase so akobo tiri bobo wo se abo bi jeje wa
na wase ne bon edi kwaya ye fa so awura mu eno no eti enyina no ye nhwe asante amamre efe pa ye se titi obi kire kwaya mu ne nam no ye chese nana no mo akom na amakwa esanse ne ma bebebe na nanam ye ya ene ebinum ti asonye so a obonde eyede ekom ne sane nti no ana ye kire ekwaya nananom fa so a yakom ewa uhwe anya sam ketu akra uhwe baby ayeduro ya unia bepasa ha wo ka ha asam kire me ha ye nene bepasa baby a osonija yes na du krom uhwe da say a ane butia ya sisui hana akokura osonija eno mi bi die ene ha ti moti ene ne da se ne niema ene wa ha pia ne waduro ne woman ode ne duane pia ya fayenanti biim no otesi na se baby a di pie e di akọ baby amanfo e be fa aba be hwe dwumadi a ekoso no eno ena eye ye nua no de ye nam no aha aye otu aseka ahemfie aha ena pofopani ye de da no no nti ye nyina aha ye Kofiase otu aseka ahemfie esanse wasum kro no mfie de okro ni obedi akonwa no de wo mfie nso uhwa asante amamre ko enya pofopani bi a wasum mfie de okro da ebi nsida enu da kire se ndey uhwa amamre ne amane a ekoso a na brantie ena mebo na baso kwa sanse enema yehu ni ha no enya babia na behu bi eti ye bebo na baso eti se wo pe na kire akoya mpese wo si wa homa trofo no so bi matrofo ni 024 9955 121 sisu bi me ate fontie ahmani ye 024 9955 121 ye beda ye nua na se eti the person ka usa dey say awura mu biem ye fan say obi free Kofiase krom na ewura ahe no be fa no akohwe ye nana Komfour Sekyere ene ne dwumadi a odi no ye gusua ye free baby a ya deda ye nana Komfour Sekyere eye Kofiase o man Komfour no odi akonwa mfie aduokono enie na wanya mfie nso nti ne ni mfie ne mfie aduokono nso baby ebe fa ye bekọ akwakohwe nana ye dikafa baby na ye bededa amu no wo hwe ha ya baby a ona na kobreba ha na obeso nija na wodi bede na kire ye kire asante amamre ne namane ye se nana kwa akura asantefo ogidie se panimu wu ana se nana wu na onwui demom okọ oman foforo so na se wiase foforo bi so sana asantefo ogidie kire ye enti ye se nana kwa akura enti se wo hwe a bibia kire se ha ye nwuram eti no ye de akura na ewo no anopa ya akọ na akura ase ya akọfa ne nneoma ewo ho nyina ati amamre nya dia ba fie ana ya be da create ni sei ti se de ewo nwuram pepepe se nya bibi ba akumienu bi a ye nyina nwuram ana ye wo ana se nana na akura ase ana ye wo yi wo hwe enema ye ekoso ya aka hu se ha ya sonye so nti wo hwe enema ya de na ye kire asante amamre nana ye Komfour se de mudi ka kan no abakwasem na omo kama ye beto ye no no mu kura kama amete pense no otim futu mu di agro na bosom ne kan no na se mfie nso no mu no na je se o mfie nso no ye time omo no e discover no ana on beteti ni mfie nso sa kan ho na ye 14 ti from 14 no e be ka ho a ana wa ye adwuma no 90 years de minim ne se wa ye wa kom 90 years wa kom apumasu bosom na sa apumasu kwawo for 90 good years eti sabi apumasu bosom ne sei neti do ya yi no wa ya ade pa anya bosom na nkasa ni but ne symbol no sei ana apumasu kwawo etie na sabi ayisi kira ne te sabi bosom ne si wono apumasu kwawo eto afie ya ye wo mu ne so
eti ni bibia ne se de wosom na so ne yeso no sitie no sa pepepe na yeso ye de ye kire se de ye se ba bia nyame ma toto ombo de na bonsam so toto ombo bi ani ti se adofo bebe be ya futu be na de ma akwankwa ya be tambia no me de hwa me ho se na pani ante se ye me nana because me can be say olive in life die and now but yes sofu bi aji obi sika sofu bi akofu obi gold sofu bi akodwam ana so obi no obi ira koda na say da kokoduro na katwi oh sofu bi ni obi ira koda ana sofu bi akofa akora keto abi ana okodu obi yes bibi sa but me nana wunya bibi asa amfa no o ware wone wo 32 aduasa mienu 16 na wu ana 16 ti ase one ma 4 ana wo sankola nyina yes o ware 3 se si a ma mienu na ye ni kuna eya me nana ene na yere pani ma me manu eti saa bono na bondi na obi me nana Aserewa one me nana manu but me nana manu na ye o yere pani aware mu piesie ne nana manu ana ma me Aserewa so aya me nana no ono so eye otoso mienu na yira no o weto no de sebe mo konse do eye me nana pokua omu nyina ono mo wo ma bebre amamre ene amane na eguso a ye hwe ene ye da toso mienu efiada ebra ye de eye konfopani nana Komfour Sekyere Kofiase man Komfour atompam na ye hu hyehyɛ ne namane a mpanifo eye ye hwe ye mfonyi so a otum se etwamogya bi agu ho a eye atodie apomasu Komfour ena ebeye sa mamre ne sanse eye apomasu akomo a ye na Komfour Sekyere na okom na ho na de trifrie ezo ebi hu so odwa ti ne podua ne nema bi egu entrance gate wo mfase gate e di wram akohwe bia ye na no eda no de hu ne hayi eye adaka mpanifo asesi a ebre no so a ede ye na betum ne akogya na kwai obo ye ne twene nti na de ekono ni eguso aye hwe amamre ene amane ewo eye ne kirewo se asante e obi ka e obi kire na sabre ene ede toso mienu no na wo hwe a eye akonfo a omofre achichiri ni bencheye enamo a omo eba ababechia nananom we eye abusua Komfour Sekyere ni nuamanom wo hwe eye atodie apomasu Komfour woni kobri so Komfour era sabre omo chia nananom na omo so ababeya amamre ne amane de eja nana Komfour Sekyere ekwai nti nese o se yinyina o hwe no bidi kaka na me kire watodie apomasu no eho na akomo a ye nana Komfour Sekyere community ifri na se panim pa nti eno modru ha ombe ya amamre ne amane de eja ye pani ekwai no yeguso a Komfour hwefonyi no atodie Komfour no nkasa na eye camera no abeto no so a one agofuma omoka omo nyina so ya Komfour a enya sem keto akra nti ye hye no so wo hwe atodie apomasu Komfour no a se ne suma ne ba ye mfa camera ento no so eti no ebia ebubi se ye hwe se de na ahye obe ya ebia ne ye hu bi e wa ha se ne mom ye koye nim no ye ne nananom ebetwetwen komo Kofiase man enso na abo chenku a omo ehwe se de aye amambe ene amane eti sade we yehu bi ache ni ibi kura ehu bi da se ni nananom makwaya bia ehwe bi na dachi bi enya bi aka ache eye enchima aya agofuma no a omo twene ene omo niema omo de dwuma no eno na yehu wa ha no atodie apomasu Komfour ono na agofuma ono na ye guso a de so yehu wo mo no dwodie no asase ene na wie nyina no ebe mo hu sedi amamre ene amane etie o ya santimemu so obi pani bi ifrimu a de ekoja de kwa yefonyi na da so Kofiase na nanom atankonya sabre amoni abre na omo aboa na Kofiase hene na wotu de champon amneja ne dihie ekwai opani a ohu no eye otumobro Komfour krono iti ne na mamre ne na manne bi kire
sɛ ɔdomɔborɔ no nso yɛ adeɛ a ɛyɛ kuro no bambɔ paa kɔmfo a ɔkɔ ɔdomɔborɔ nso na no spiritual father we deɛ ɛyɛ Komase yɛn nyinaa yɛnim na ɔyɛ Kofiase de hyɛ nti ɔno nso de n'animonyam ɛba bɛtae ɛyɛ dwumadie no akyi na nanom bebree ɛna saa bere ɔmo aba ɔmo ɛboa saa bere akɔm no ahyɛ ase a ɔmo ɛkyɛ wei ɛyɛ penten kɔmfoɔ na papa no kɔm yɛ na wosɛ yie paa na abɔdesɛ kɔm na ɛdi a dodoɔ no a ɛde frɛ no penten kɔmfoɔ no dodoɔ no afrɛ no na abɔdesɛ nti na amammerɛ ne amanneɛ a yɛyɛ ɛde akyia ayɛ Kofiase na Komfour na Komfour Sekyere kwae no ɛna Kofiase man ɛne adɔfoɔ a wɔmfra kyikyiri ne bɛnkyɛɛ aba bɛwo ayɛ a yɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ no ɛde agya no ɛkwae nti yɛhwɛ no woa wotumi hu sɛ akɔfoma no ɛgya agorɔ paa a ɛnya asɛm ketewa akɔmfoɔ no nso gu so a ɔmo ɛkyia nananom ɔmo gu so a ɔmo kyia nananom nti yɛnhyɛ no so nessa akom dwumadie no a ɛna ohu sɛ ebi kɔ soɔ no ɛyɛ ebinom suman aba ɛno ɛna ogu so a ɔhwɛ yi na nso wahyɛ ne nso ɛsa ogu so a ɛkyia nananom san sɛ yɛn nyinaa ɛkyerɛ amanneɛ na amammerɛ sɛ waba obi kuro so ɛna ɔbɛdi dwuma akyi sɛ nti wɔsɛ ɔde ani deɛ sɛ fata ɛde ma nananom nti kɔnfo ba a na nsuma aba yi ɛkɔ akɔkyia ɛyɛ kuruwurafoɔ na ɔno nso ahyɛ ne dwuma bi ase dwumadie a ɛkɔ so na ne sakɔmfoɔ no gu so a ɛkɔm ne maame ɛna ɔkɔ wohwɛ adeɛ ɛda ne ti no a sɛ yɛhwɛ a ɛyɛ asanteka sɛ wɔmfa ne sɛ ɛntɛwo ɛyɛ dɔkono na yɛde ɛyɛ bɔde ahaban ɛna akyikyerɛ ɛna yɛde sibia so na yɛnoa ade bi sɛ ɛne ani kase ma wɔ mu sɛ nanam wura ɔmo wuru mu saa no a ɛyɛ a ɔmo ne yɛ ɛne nkyɛkyerɛ na ɔmo bɛkyerɛ no ɛyɛ ɔmo akyeamefoɔ ɛne tumi ehu deɛ nananom ɛpa akyerɛ ɛde wo di agorɔ na sɛ wanti nanane a sotoro koraa wotumi yɛ no agyi bi ne nyinaa no ɛkyerɛ sɛ biribiara ɛkɔ so a ɛnyɛ asɛmpa nana yɛwe nso ɛyɛ Kofiase de hyɛ ba ɔno nso aba ɛbae a ɔno nso bɛkyia nananom a ɛnyɛ asɛmketewa ɔwuramo ase hɔ no nso ɔkɔm nti yɛn nyinaa yɛhyɛ no so yɛbɛkyerɛkyerɛ akɔmfoɔ no deɛ obiara adwumadi a ɔnso bɛdi no wɔ aseɛ na yɛkyɛ no so yɛhwɛ yɛde so adeɛ kakra Spiritual father, Mama, when they open up the room.
Nananom trankonya ena sabre omo Kofiase ahemfie omo nana atakofi kumani oyankobi ahene nana muhene nana sehwede otosumienu Kofiase benkum hene mfonyina wohwe Kofiase hene nana wutu eje champon wohwe awode boba no bi ema na chiame hene nana Sekyere kranche wona ye achiame ne nyina hene Komfour no gusua ebi yo mama mre no mama ne e ohun bi so dia Komfour no bi no medie no that was me no na oni gusu a wo hwe e wa Komfour no display omo display e dia kire akom se de isitie eni hia se wo se di akom no echi ye hwe that was me no medie a kosoro
Fine.